be am there. Me come anim. Stop banana no. Okay, Ebrena so say tie asemo a ye di tu ho fo ena awie yi e wo Ofie Kwanso medi so wa Adom 106.3 FM. Yes, efutu. Right, and asɛm a ye di tu yon fo no asɛm bi a esi emri bi a besen kɔ na me kai se some time ago me touch on it kakra and no chess asɛm na ene ɛho akɔhia sɛ ye san chess asɛm no na ye di tu yon fo e wo Ofie Kwanso dwumadi ɛso asɛm ne sɛ abayewa bi tena ase na nokure ni abayewa no na oyobia nani afra ohu ade enti se ona ote se de nkrofo ka ewiase mu nsem se de wiase efe ade bi besia na obi adi hu adanse obi ka bibi o se no so ye den no nipa kona try to paint a mental picture to her ni ade to understand it na otete edumri bi na wiase craft no esanse na odi yawo then you know not tinusuo esan se oni ani na this beautiful world yi ono so atimi ahwe ehun se de mu niema esitie onipa ba ko pe na otimi nya arechichie ewoni mu na abrante bi o na danfo eventually obey ne boyfriend na branche no ani gi abayiwa yi ho ama na nifra no mu nyina no ose odo no ya wonyaaya akone ne betena se ne yere nanso oka na abayiwa na ka che ne se onni ani odi behu ade no hu se de wiase tienti no so be ware abranche ne pa de lai ema so abranche ne tokoso a dakro na abayiwa na ka che se me pene so pa na ma ware odia just a minsumet mi di mani ehu ade na ma hu se di wiase tie ansana ma preso aware o se mani timi hu ade nko ade a be me na me ware ododo ena be ma isi yo mate edidi numu a kakran ena brantie ka kira baiwe se ebre na so se utimi nya ani na ode hwade nti yenko na yenko hwe sedwe ebe ne de amaw na manya ani amaw a ebetimi amu hu ade ampom ye bibia ma na ye successful e ma boywe ani hu ade na ni je wo hyase asese wo hwe wias se de so tie ni anti debia sky ya mu kan ti say net here senti awie ya mu kan this is how the sun looks like just say abayo na ni agi woni wiase mu ama hu de onye ne ho biem we na ne boyfriend ya odi aware aku abayo ati hu aku eyi ni TPA no ka che ne se oba ebre na so wo hye me boss se wo di wani hu ade a wo be ware me enei wo hu ade wo hu se di wiase efete a wa hye se di hu adanse itimi pa cho ebre na so wo be ware me ana na bayo no tin ani okohwe abrante no hu se se wonu mpokura nani mienu na so ni ontuatua ho ho na amana da wo we ani bi no se na wo sa na te all this while you bata me ho na me pe na me wai wo ne ade na wo kura wo kyerkyem se de weti se na se hu ade enti ntro na di kyerme ana no bi na aka kye ona na so kan kasa nsem ne di kyerme ane ade a David abrante wan kan no kura kyerme we de enye yi pass metimi aware o awani ni o mi ma hu se de ni frate pen o na mi hu ade am tisumu e ma so
Abrantie kan anum nsɛm nyinaa abayewa sɛ ɔnware ne da ɛna abrantie de ho awerɛhoɔ ebu na ketem efi abayewa nkyɛn kɔɔɛ ɔkɔtena baabi wɔ na awerɛhoɔ die mu na ɔtwerɛ krataa de kɔma abayewa no sɛ wɔde ho yaw sɛ ɔno ahyɛ ne bɔ sɛ nkohu adeɛ ɔbɛware no nanso ɛne wahunu adeɛ nanso wantumi ani ne bɔhyɛ no so na wanware no na adeɛ baako pɛ ɛno deɛ obetumi aka kyerɛ na ne sɛ n'ani mmienu na ɔde ama no ɛnɛ ama ɔno tumi de hu adeɛ no ɔnhwɛ so yie ɛna wansɛe no saa ɛna wiase mu nipa dɛsɛ ne yɛteɛ sɛ yɛte bia ɛwɔ mu no sesa na yɛwura free te bia na mmiri bi na yɛwɔ mu ɛtɔ da baabi a yɛafa pɛn nneɛma bi a yɛafa mu ɔbrɛ bi a yɛabɔ pɛn nanso ɛnɛ nyame apagyan yɛn ana ebi ɛnam obi so mmoa bi nti wode aduru mpɛmpɛnsoɔ bi ɛkorɔ kyɛn saa no wohunu afɛfoɔ bi ɔmo wɔ saa level na you look down on them nanso ebi a na meka sɛ wɔn so kora wafam bi pɛn ebi a na obi mpo a wɔ saa situation mu koro mmiri bi a bɛsen kɔ na wo mpo wɔ hɔ no ɔno ne boa ɔmo afi saa situation mu ɛnɛ a wotie mi awie yi ansana wobɛdwen mpo na wobɛma asɛm bi a ɛho nte afiri w'anum aba na waka ɛde akyerɛ obi no dwen obi foforɔ a wɔte baabi a sɛbe ɔyɛ mumu a ɔnni ano ɛna ɔde akasa ansa na wobɛ complaining about the taste of the food a yɛde ama wo sɛ aduane wei deɛ ɛnyɛ de na aduane wei deɛ ɛnyɛ de no dwen obi a ɔno nso ɔnni aduane no bi mpo na wada a ɔde empty stomach ɛna ɛkɔda ansa na wobɛ complaining about wo kunu anaasɛ oyere ɛna ɔde ɔyɛ sei na me kunu de sei na me yere de sei na sei na sei no dwen obi a ɔno nso ɛyɛ ankonam yɛ adane dan na osugu awurade so ha sɛ awurade mmoa no na nka ɔno nso enya ne dɔfo nanso besi nnɛ onya obi ansa na ɔbɛ complaining ɛde afa ɔma ho ɛna me ba wei deɛ ɛna me ba wei deɛ ɛna me mai deɛ ɛna me wei deɛ ɛna nkɔla bɔne na me deɛ ma wowɔm ɛna me mai na ɔmo nso ɔmo asoɔden ɛna ɔmo nte asɛm ɛna seesei ansa na ɔbɛyɛ saa no dwen obi a for so long waware several years wayɛ everything it takes sɛ bɛ obetumi anya yɛ funu di awoba besi nnɛ onya bi that person is referred to as a barren nanso wo de nyame ama obi you are complaining about yours ansa na bɛgye akyinyɛ na bɛkasakasa na de abufuo na fie ayɛ fi ɛna mo sɔre na mo mpra ɛna mo yɛ sei no think about those who are living on the streets onifie that person doesn't have a place to call my home not to even think about say ya clean one na yen clean ho ansa na bɛ complaining about the distance you drive ɛna me pon na me di traffic mu saa na me du fie na ma bre na me think about onipa ono so onika a onipa no so say onante sana whatever destination baby okobia watimi adu and son of be complaining and I am tired and the juma we dey na enwa tete na mu stress and then they say oh no chance say and my boss go na say before I be make sa complaints no dream Ghana had the other buy dey from here unemployed graduates bebre thousands of them were university e first degree certificate need that them what their chins and when you adwuma no bi nye. Think about the countless number of people every day they are walking about on the streets of Accra with their CVs from one office to the other looking for a job. When you be, yet you are complaining. Before you think about pointing that finger to someone else, or they be condemning or no. Kai,
na dwen ne hu say ye nyina we are not perfect na dakro ye be kwa kogina de oboy nanim na ono abu ye nyina aten ye me nko biem de aka me be she frigi da foforo e be biem ye da say aboafo ebu an ma yetimi tie sa asemwe Sorin Estate me pa chotie nipa enka nokre na toda ya na ade bitimi ya pa say bibi betimi aba na bi ebedi hu adanse radio so mo so say na tie na mafo benya gidi omu na so bekohwe na entesa krofo aye krofo bukata okromu abebre won sase ho wadansie ho enti anei emrantie bebre nka omo adwuma omo yei nyame adom kakra nka omo timi nyei wotimi tititi kakra disia ko betimi ato asase enne cement bag miensa ade achia blocks 1000 ko de san ko no betimi ahye bibi kakra tenam nanso langade samone de ade koso ne sankrofo kum krofo asase wuti mrantie bebre ntimi nto asase nsi dan ena ya rentia na firuafo die sika kromu die ebre na so Sorin Estate tie we no a group of young Christians and o ma come ho abom se on be yi sa o how we afi ho se de be ya meba emabu nso ani be gye som so betimi atosase asidan enu tie nei o mo aba so mo ba be boa ba bia obenya na odi uti ato na ono abusua enyam asomdwe nti ene nei sa a group of young Christians akofa Sorin Estate ediaba ediba be boa na wonso atimi anya asase papa ya maso sembia ni ho beautiful locations kama pa baby na sansasi edidadeda ye akwan de nsuo ne nkane ne ade nyina akọ dada sasi bi wo betimi use for domestic and as commercial purposes yen woni ye kọ no akọhwe yen sase na hwe se wani gi ho ansa wato bia ye nye ohwe eye free ye call site ho on Tuesdays, Thursdays and Saturdays ye office e wa Accra Newtown eso ya ene washing bay ya e wo eye Accra Newtown Car Price Road no so no Meche School Road Ghana Commercial Bank na chi hwa e ben experimental school ye we hwa ne wo de friend e bia na direction uhunu ye de friend 027 001 2295 afi 050 054 5457 bitisu bim 027 001 2295 and 050 054 5457 ope dimi so send WhatsApp dia fa 0244 721 348 that's 0244 721 348 Sorin Estate where God lives asinyameti hobi dia na cheso o how be any HDB edom asiye pa afedura lub UCL fuel additive almost so can be any tie asempacho we no wo di siesie o car e service o car no dia ma won fa car no ko workshop biem o run car na fe car na kwa se twini mu ni ade a efia bam e kom bien kotutu injectors ni ade bia so kwa koye da bi to Duralub UCL full additive baako ne fa to car no afo run ya na fuel no yasan udu fuel station 1 na wa yi ahwe agu tank no mu uwi anu amamo abu fuel na gusu ama wo de car ni nam na clean na lubricate fuel injectors no na fe lubricate na clean fuel pump ne connectors ne ade na prevent rust a restore performance na ma kana fuel efficient kama ye adwuma petrol ni diesel engines na eso tie recommend mo bia pomodin apebito Excel filling station BMU across the country benya bi dodo pa no General American Auto Parts e wo community 9 tema after motor roundabout wana hona be hunu ye friend 055 648 6379 afi 020 299 6662 na yenso yamwa as dey dio yemfa Emma Methodist University College January admission no eguso course den for 2019 we admission to certificate, diploma, undergraduate and then postgraduate degree programs I no ba
courses they be about business disciplines one accounting, finance, marketing, management studies, human resource management, and a so procurement and supply chain management, social sciences one inside the idea oba English, communication studies, psychology, social work, economics, guidance and counseling. So I feel so no a banner information technology near the so general nursing, mathematics, statistics, and after education and then entrepreneurship. Sounds like MA in small business management. Ni nano e bet me do afom. Your campuses e wire down so man after tema and wenchi in the Bronhafo region. Bet me applique forms nibi and I say admission forms nibi and across the City office of the University College located at the premises of the Methodist headquarters Accra and Total House edin anymore. Bet me so download the application forms nibi website and www.mucg.edu.gh. Mature applicants above 25 years and so bet me apply being patrol. Admissions hotline is 055-830-9059. For quality education, you can always trust the Methodist. Feco spray starch. Also can be. You don't want to say almost so yasne. Am I the bron patcho? When a mad dear to very simple and easy cry. Would you go at a dinner so out there on a fast one in that material and any other crown and yeah, monocama power, but 2 years no nice fragrance room. Go yes. A 2 years a check and sana san. Ubi and PBH Chakwan also etimi a lucky shop. We another quality product from Samara Company Limited. They are available at our shops, any stores, any supermarkets. I hold on in Nemu. You don't want to say Adaroma, almost so a soya sne, Emma, ye asemwa, ye di 2 year home for an area. I will feel conjugated so Adom 106.3 FM. I can't believe you are still in bed, not dressed up. We will be late for our appointment. I feel weak in my joints and bones. Haven't you opened the parcel I sent you last?